Abana musini ya wo Jasikan MCE no mu woti mantemu Elizabeth Kasee Adom maami chemu a emrahye bedwane kwa asetena no wo monsema hodo bi a wo moka ne se opanyini yo mutumi kopie mo na kache agenda 111 dane a wo musi wo hono no contract na Jasikan 1.2 million modu pa dollars o nya Ghana cedi ni bia nanso adwuma no nya de se wo ye ka ho bi ntie wo so obepie mo mpanifo nim maami ede ni chemu ama Elizabeth Kasee Adom no mensini krachi wo Jasikan na bra wonom ensemtrofo nhyiamu no ene wadi tu dwase abadwaku a wonom eda agenda 111 adwuma wo ye wo Jasikan ano ehunu se emfa ho se contractor wo ye adwuma no age dollar no opepe baako ene ekire pomienu afri aban ho no enya de se wo ye adwuma no nanumu ena bra maami ekasa won ensemtrofo nhyiamu ase no wadi tu dwase enye se contractor no oja adwuma na to ho no mo wo mabiem kura ne mum ebra ogusu ye adwuma na ohunu se enwu behia asase a wo si dan no ewo so no obese bie no akwakoye hwehwemu bi ewo mu ne senti wo twen se nhwehwemu a wo ye no ehu muaye beba ansana wasan akwakotoa adwuma ne so. Our attention has been drawn to the agenda 111 hospital project in Jasikan and other developmental projects in the municipality as a whole. The story is purported to have been said and contended among other things that the site for the hospital project has only been cleared after the contractor has been paid for mobilization by the government. This came to the fore when the minority members of the Health Committee of Parliament paid a courtesy call on the traditional leaders of Jasikan ahead of their visit to the Agenda 111 project site in Jasikan. Before addressing the issues raised, I want to sincerely thank and extend my deepest gratitude to His Excellency the President of the Republic, Adom, for initiating a considerable number of monumental projects tailored to cater for the needs of the people in this municipality to better the lives of the citizenry. Mami ekasa yemu no wadi tu dwase sede omanfo bi ekeka sa aban enye impumtudwuma bia ewo wono mensini nim hono no enya de se nokure bia ewo mu ya enya de nso se enwuma a ndisi amanyuko ne hyase a wantumi anwie no aban nye na dwene se wobeto aso ne sent wo de ato manfo a wonom etibuam ne na anim se sansensem a ekokoso no mema wonye ntumu se eye nokure esan se aban aye krado so obedu obetumi biara ama mpumtu aba wonom mensini.